papa no o say ye nanto no kure no eno kure me ya de ho eno na di4 be kae nti wona se bi omo hwa ase nyina no omase so omo bo ya dia ma asukutu yi pebre se dia aka no dia hinta osusum sem no ene eye ewiase ehinta ye wasetene mu no me kufi esubonten medi sa adwumadi no chia me nti ene me se bre no eye papa kufi nya me cha be kan sa de bia meka ese ewiase yeti wo no wahu wankasa wachi bebi ofiri ya de bia na wo yira ukroma benkro be yira so wan wachiri wamane ni wamamre ene ni a wo so wo ye na wasetere mu a na wo yira ene papa wa ase so de ye be fa titiem ama ye kasa ne yeti wo no wona se bi o maame ya na se mpanifo bi antimi ankyere no kwan be fa so a bohu ayaba bono ni so no papa wa ha me se bre no me kono nche na mama na kwaba edwumadi enso ahye ase papa yeah bro I want to say boko do bad yes ese you dey research na ogusua na oye nka kranka kasa tisapa ya church asuafo ne anuanom a omotie de bia nso mo hwe ya che omo nyina edo omo nyina asoso se de bia nso so omo nya akoma ne adaje ade tie yensem be se omo nkoso anti na nsem panso wa ha de dikan de bia me ba me fa we mesre ka fa National House of Chiefs so se omo hwe na omo nto omo nsanfre presidency government omo ye executive omo hwe day to day affairs so omo nye the owners of the land, the custodians of the land no the National House of Chiefs omo nye omo mfo omo hwe politics said the nana togba afede ne domahene no no omo nto omo nsanfre government bia local government no omo ntenase National House of Chiefs and chieftaincy ministry omo ntenase say amamuo no omo bi amaya accountable to them said the emrofo no no eno beboa yen ma bibia sika bia ekobia be hu se we de sika we na no ekoye adwuma den due diligent said the beya obi biara be hu se ampa oman sika no de aye we ma obia hunu adi hu adanse because ahemfo no na ne yete aba no de this government will call National Assembly no ba Kumasi Assembly hall ha nipa say na ekoho obi ama ho obi a obi no ho wa adaje na mo ka so hene se yemra de obi a be ko ne naso akwa akotie enti ye besre omo mfra wo mo se court kurara omo nko se constitution no entwaye omo ma ye hunu kwan bi no mo fanfa kwan foforo so ma se de be ya yamamuo na ekoso no omo be ye police ama wo mo ma de bibia omo ye bia no sika no omo ma scrutu na ansa na ko parliament na akoye mra na nya sa de a emboa yen oba de nka obi bia ho yo de wa ya dawroma ami akra eye nanu fiada no beko eye togbe fiti the fifth ewo afla obit nai the paramount chief enam eye papa Bazooka Fire Bishop Bazooka Fire entina mkushia eye togbe fiti the fifth na ni speech ni mu no ni nsema woka no o kire se omu ye difuo anwonafo mu ye difuo na omu ne asantefo na eba no mimbu ye mbusa se konfonochi no firi he na o ka omu no no mu baaye omu ne be pre eye asase no ema eye akamfo na ye busa nka omu ene asa akamfo ene yese enanti bom no ma hyenkom bi busa se ga eve nordness ena Nigeria fo ade ne yehu omusu enka asante ho ema eye foku na se bi obo ade de maaye no ebetime si peyo on said adano me ba be kenka ayi ha quotation bi wa ha se Isaiah chapter 29 o ma yete ase se so wo mo ntie no no mo aye de o mo pe no ma mfa na asem anye ntie ti amano de a o de awrefre honhom beto wo mo so nti wo ma nyansafo nyansa to ayira na madwemafo asem ase Isaiah chapter 29 verse 11 to 13 14 ena o ka asem no enari na nyina eye adwuma wo yeso wo mo amunima abakosem no kura no sisi amanhia wo kwa wo mo so mo firi Mesopotamia ene baaye so nti Mesopotamia no mo firi baaye dia ene sa area ni nyina Israel no mu nyina ka Mesopotamia ho so because Abraham no
oba de ka say onko the north of Mesopotamia aho ena o ka say onko nam say emra na Nimrod peneku no Nimrod wantena Babylon na omoka no eye Mesopotamia ho no wantena Dabi nya ho na ni kro Nimrod kro ena Ethiopia eye Sheba so oho ena na eye no kro oho na Hawela na original Hawela na ewo oho na original Akkad wo oho na original Shina ewo Shina no any capital city of Yemen sisi ame no kase Mante Shina no Shina yes a capital city e kro okay kro no na omusi dan tintintin na ejurigu ye no eno na aye Red Sea no nti saa kro no eno ne sana okwa Arab kase mo ye sana enye Shina broni ba e Bible no mu din na adodo no nyina wadane no including Yankopon din kura no wa maye hu ene no mpese omode ba but the omode ba nso kura mpo enye no kure se eno a so nti me saa de me stress na suke bia e ba abrante bi akobi wa me ne be gina so aye be saa program we se le be ya Yankopon din obi a be hunu akopon din no saa because din wa amfa ne din amaye enti saa asem a obu sai saa notness no e bi free Burkina Faso Tagomba fo omu free Gombe state Nigeria Kokomba omu free Zimbabwe so na me cheno eno omu baaye anwonafo obi efa Ethiopia because Solomon ye kan no oho ene akanfo no ebi fa ho ebi free the almost omu free Mesopotamia so by be far that area na be wuru am Sudan ye Eastern Sudan be far ebi be far Egypt be pie jedini nti jenini ba no ye Western Sudan Africa West Africa nyina ye fra Western Sudan okay I see ha Western Sudan nti na me wo book bi a me kura ne book bi madam for so bi a oje ahwekeke wa fa de no o so wa misplace no so ade no ho travel bi a West Africa bi a omu bi bia opakosem okay nti na kasa bi wo ho no ma me gina so na me ka no obi o nti ase oburuma nkoma no mu de na keka nyina ho na wo 1096 no be free ha bodu ha in the year 70 AD na omu pam ye free asase no so no adan said na me kan asan no ye the 1026 years na be dru ha 1026 years eni nantebre sa kingdom no du ba bia na atena se ene du ba bia na atena se mbas in Gambia Ghana Guinea Mali Songa Empire no somewhere 400 500 AD and as that time no mo hene no ono ne Soninke Wagadu so na mche no Solankule so Ganata the warrior king of gold and this warrior king of gold na Ghana na ye ka no oh na free buy until west the Jewish route to the West Africa no oh nobody can be set here kingdom na ye kese na akwa ba ko ye fa ne Sonny bibi bi ono no ye ba fine ono na ampene mo man tena asase ne so nti tama ntokwa no ye yi kakra no nti akanfo no ne zen Gwans no de omo di kantem 1000 AD no beduru ha the Gwans no yes Gwans no omo ne sa gonja num osifo no ha sa ankrofo no beduru ha 1000 AD be mo osifo de no omo ba bi omo sete no o na omo sete de omo ne wangarafo nti asase we akwa bia na ye fa na wangara wa sa Abubakar no ye wangara ni ono na asase we nyina ofaso wafa obi antimenti na so ba obekum so nti sa gonja fo ne timi stop no ansa na kuri asase we etimi peaceful opanyin hwa de wa say e kame ese Bible aye abakosam fa bibiman som ho ene bibiman ho ye soro ye se bibiman yen ene ye kan ho asem ye ankasa sasa e kasasa Bible yi esa ye nkontompo be de si ho ye ne nyam ye ba esu ye beduru ba bi ye de tano tigare abena esu abena ye de eye yabe ene eba abena yabe ye de apropro ye de pan ye de suponten ye de eye papa ye de ni bodu e grefre ne say antwa ene ye de ba ye be kekere man eye de nim nyame bi asabi ye nim dadadada fititititi odoma nkoma mu na ye ba nyina no ye beduru eye konkro bia ase ya o se yedidi no ye de saa anyame wi ene kekere eye ye man ye na nanom saa enokure na saa ayi na wo kan omo ba nyina ne di omo chi because omo kofa anyame foforo ewo Israel asase ne so so omo fa anyame foforo nti na saa anyame ne di omo chi nti omo ba no edu ba bi kura ba bi obetena no obekore na bia yawa kitwa bi nesi dunsi ne so no akofa nti oba no apede obeso saa yawa no omo di free Israel
because yawa no ko Israel kasa kro na the same word I friend yawa no ho aso na sa pepepe no ho Nyankopon na oye yawa no de asi na didi pono so eno ne Nyankopon aduane ya digum Nyankopon aduane gum asofo no kwa na edi eno na nke friend communion nti sa communion no eno na Christian fo na copy a omo nyina obi adi bi no Israel fo mo nsum no communion asofo no kwa na edi so na mche no nti sa papa na wo ka se omo ya adifo no eye no kure se maka che se sa nkrofo no eye anwonafo ga nkrafo ayigbefo togbefo no dahomefo sisi ameno ka se dahome ye wo kro a ye friend Judah the historic city e Judah wo Benin sisi a che so omo di no ma anyira no se de ye ba ya asantefo ya anyira ye de no because asante kasa na ye Hebrew word sanso na omo so de no Judah no so ya Hebrew word Benin na Yoruba sankrofo we ni mu ne sankrofo na asofo nti we ye sofo we ye ohene nti we be ansa na ohene be take decision this wo hu no sofo na osofo na ka bibia kire na ansa na otibia di na so ene omani nyina ya apam so na mchana sa na wo Bible no nti bibia o how bia ba wo so na je so ko consult di ifo no ne asofo no na wo mo de de ben wo ma akwankire na wo mo de wo ma ya den nti wo mo ba na duru ba bi no na wo mo refi wo mo Nyankopon no wo mo no sa na koye kakra bi no mo refi wo mo Nyankopon na fa wo mo som nyame foforo bi ba bo som ne asarat no mo ne ade no no mo sunsun wo mo asase no mo ne ade no mo som wo mo so ma wife ne Nyankopon nti wo mo nkrofo yi ba nyina na mo di wo mo chi eno na sa bi no ma yese afra mo bo ti ane ade no wo ba na mo di wo mo chi se wo ba ba bi o beduru bi am betena bia no na nkrofo ya yeden aba obi na aba o ma ba hobi se mo nyame boni bi ena nye nyame no mu a yen hwa de wa ase konfo yawa beba yawo ya asema okan na mekofo eye ededwe na bia ne di akoside meboa ye be kota no ekonkron bia wo no saa yawo ye ya na twitwa nam agum se omunyame medi yese ye yankase ye difo ho a oso nkomo ye amane ne amamrede ema obo ade saa yawo ya ana edigum enti saa nyoma na omo ye ene de omo ye ma obo ade susu ebe ne dem obo ade ne de ne se oya for buchia wo kronkron bia ho Nyankopon asori fie no saa for buchia no Israel asase ne so nyina ebi nsi ba bia apart from be portion na ye for Zion man for kan Zion saa be portion no ho na saa asem no asori dan no kronkron bia no enimu ni na saa for buchia no si ha eno na omo foro kosoro we kwan daase omo soja gusu na omo ahye aboa no wo so ase no na Aaron de nsa no kogu a omo gu nsa se onfa nsa hina nchemu nan mu baako onfa nko aforebuchi anase no hwie ngongo enye de enyi apaye so saa na Bible na state nti saa de na omu ye no eno ena nkofo bi so aya ahemfo te se Solomon no ne ade ye na Suleiman no wono okofa aforebuchi abi fufuro kosi ne fie se ohene no ye kase se obenante aba konkron bia ho oh enti de ye ni sesia no se de Suleiman ne Daud mo ye no David na mi pa kire yi eno bi na se de ato ye anti akoside no de ye se ohene pon ebe sore se wo betwa nam ade agu yawa mu no agu nsa e wo kronkron bia ho no eni kwase keba ne sa o se sa na ko mo ye beto mo nye ne sa se mo ye no mo afie nti wa fia for the butcher foforo wo wa afie na wo twa moja no ne ade no guso no kire se apo obo ade Nyankopon wo se wo men so ma ade foforo bia nka no won kan che fa besi wo na ade besi wo na wo twa guso e na ma asofo no bi efiri kronkron bia ho ba ye de ebe ye sa amere no wo wa konya fie eni nhwa de wa ase akosida bia no aye ayemfo pom bebrebe ekohia ewo emanhia na omu nyina atwa eye moja yi egu yawa mu egu nsa ade asere eye mpanifo se omonje no muso kai eye kuro no na bone nkwa chichiri yedie ni ahoden ede emra ya santemamu ya ase yeguso to mra ewo bo ade anim se o ma honhom na se o ma di o ma chi no ma ba ha no de o ma wife o ba ade ho I see so na me che no o ma wife o ba ade ho nti o ba ade na yi a se si ade e ba se si ade o ma si o se si o ko Ezekiel chapter 46 na ewo ho so Ezekiel chapter 46 was say dear o ba ade jode wahe ha waka no Yehowa akanie mfimfini adi ho no na apon kase no a ani kire apuye no wontumu nansia na wode eda na wode ya adwuma no nyina
nanso se eduru homeda na womie so na obrempon no emfiri abonten emfa aponkasie no mu abrada no kwan no so emegina aponwa no ano na afi osofo no emo no mu ase onye ohye afode so ene asomdwe afode ema ohene no na omo no mu ase ewo kronkron bia no ho mfimfini afi so onfredi na ofredi nso a ontopono no mu kosi anwumre no nsia so na de eduru homeda biara amansa asase sofo nyina enkobo omo mu ase ewo kronkron bia no ewo nyankopon anim so na verse 4 no wose na eduru homeda na obrempa no mfa enwanma enini ai enwanma enini nsia a edam bia ni wo ho na ene odwanini a edam bia ni wo ho emo ohye afode ema jode wahe yawe ene na aduane afode nso onfa efa efa enka odwanini no ho ne adwama no de onfa aduane ene ensa a ebeso no so enka. All right. Enti sansa ya egu ni afode body sa momenta foforo ade bia omudi a me fa say bosumi foforo bia omudi bia no sa na omawe no eno omoye so oya o kire abesi bosumi biara de soso osi bosumi foforo bia so omonye sa so nwan no ne nantwie no famra 40 days bia no say ye bosumi bia omoye so enti ade na omudi free Israel ho na omudi abeduru ha enti ne yaka say omudi bia omoye bia no wo Bible no mu eno no enti ade na ne ade manyankopon no eno ena wo mo de wo ma si afodebuchia na ofie ho eje se wa pa nyame wo se sa afodebuchia no se Ewiase nyina sa afodebuchia no obi abesa akoso eni kwan se bi si Ghana ne bi kosi Nigeria bi kosi ya da bi wo betena ha wo betimi agunsa adi wa fahye enyina bet wo nkodwa afodebuchia mfansi ho na wo ntwa ade mu so wo ya sa wato obo ade mra sa netie ye hwa ade wa ase ese yewura opemso otisigodwa kufi so en munyam ni nyina no eho na firi ba wo hwe sigadwa kofi a kamia se eni David aheni ne yede eyepe ye ba ye bono ateteben ye bono ye yefa yukutadoso ye difuei esuso display me hu say yes eye Daud aheni ni binie eye Solomon aheni binie amane ne amamre de ka eye sigadwa ho yi eno na yewura esu edi su yi na wo so onya eno na onko ni nchi adifo yi so a se bi wo so omo so kan ho omo so etwa nwan ne ade nso no omo so ate omo ho a ese bi ohene so pon kese edi na chiti hwan ene fata se obobo eye ohene amane de tie ne se saa de na omo ye no eye traditional omo di free no ho abae nti saa tradition no omo ntimi njem okay tradition na omo di free ho ba no omo ntimi njem na omo kwan omo fa so no eye no ena ato oba ade mbra nkasa wo ye ohena wo betimi akun aboa homeda bia atwa nwan na gu ho bet unkotwa ngugu bia tutu fom na watu modwa no ade agu ho wokum omoa no omukum wi a omotutu aboa no ye nwa no omototo Bible no mu de no saa na etoto no emfa nkyere nka ho no matoto no ma de ayede o ma chicha ma obi a omototo na ben a na obi a rebi okay so na mecho no ya chicha ma obi a na wo kwa han fi a saa pepepe na me maka obi da because yeso yesom saa du homeda na se kwasi den na yakwa aboa na ekum aboa no omo de ba ya toto na e wopan mu na de ache chicha ma obi a na obi a yini de ebu fake obi a e do de ebrew so na mecho no na mo yi obi a yini de ya toto fi ba bi na de aba yakum aboa no na bre mu na mo nyina mo ye de obi a we ne de e wo ho mfa nkofie enam ne ma ade nche so santie enti saa pepepe edu mo afahye ahodo twema afahye ne nyina saa pepepe no mo ye eno mo sinya Yesu na ode aba twema afahye nya nokore ayo dan no ye yedi afi bia afi we de yedi na me chana afi we de yedi enti obi a beka cho se saa afahye na eye amanfo afa ne se Easter no Bible musum ede ende yekum aboa no yetoto no na yawe anajo no free no nsia kro no na obi a hia na obi a di ne de so na me chana obi a di ne de na wode pano a mrokanimu a eno ayi bia nim isinim na wode aka ho na wode edi wo doko wode aka ho na wode edi ye mfa bibia ade foforo bia nka ho eno ne nyankopon de no so nti we no so de no the same thing o mo so ye ne de no but o mo mfa aduane se ayi no de no nka ho but o mo timi ye aduane different mo bia di bi but enam no de said the Bible mu de no tie no sa pepepe no mo so de no tie edase sa ne tie ye hwe
me 10 minutes ye ka asante enna mane ehene ene ye free na hemfa na ebesa asa ato aso ama asante obi hu asante ahenie nie medase asante ahenie no ombi bia no eye omuni asofo ono nko antime nye bibia ma ne enye de enko pepepe da so oye bibia bra osofo no nimu a eno na nyankopon ka se wapae no eno ntina ma omo pam omo fra asase no so a ye de abeduru ha asase we na omo se nyankopon ahye ho nkom e de ato ho Genesis chapter 27 se asase na ye kwaye bretuo no nyina no emra Jacob asefo eho nti Jacob asefo no ena na ose omudi saa asase omudi wa saa asase we seso ampaniam pa omo ba na asase no eda ho omo betimi tin be fa asase na anye dendenden bia ma wo mo so se ntokwa kra be si ntokwa kakra bi na sisi ye chire na omo dos no na face group no obia chichiri mu ba bia obia because omo ba na ho no nyina na kasa no dane because ukọ na Nehemiah chapter 13 verse 23-24 na kwa mo fa so a omo kasa be de dane nyina so ho anti saa no ma no ene ma oba de nam so say on pese omo betena saa asase no so because saa asase no say udi so mfonso bia na obetchi wase nti no say omo ye de omo fra asase no so because when we action akantam say omo di omo ani na sem so a obeden obepam omo afri saa asase no so am omo de omo kwa chire na wi ase di omo ni be ye de ebe ya asem asere it has been written so na mchono ukọ breso sem a second breso sem no chapter 7 in chapter 7 sa na tire say so we ni masem so na so we yidi a mebo afri asase we so am do akọ as ma bo ahete wasase nyina so na wi ase de obe ya asem asere nti esi a amrofo yidi e ho few ni ade ye bibia enye ye no ye de saa ade we ntira pam na o mantimi andi so no na ma saa no ma no nyina akoso saa na tie nti we na ye keka kan nyina na ade a ye firi no ho ano no ma na omu ya mamra omu ye no bia pepepe no omu ye no ma hifia ba bia omu ko bia e wo ho enye Ghana hanko a other regions na keka kan ho Congo no mu ni ade a ya fasha ahodo similar one ni nyina ugu se nkofo na de no omu ye no yenia ntina me ma say George Village Brown na or buy and was Jewish route to West Africa no buy and was happen who say other areas Cameroon mu nyina edi sa fashion omu ye ti afodobuchi na etwa nwan guso so omu ye ombi bia pepepe oba ye bra o mafie bibia omu ye bia we dey dise odi be na otwe anase na otwe mienu komiensa na obi ehun se ne ho ate sa ata na obubo ni ti kama be ma betimi akọ no ho ntina na omutimi ware miensa no because oba no ye bra ontimi no aduane ma be ma no dise ne yire no mienu a ba ko ye bra ba ko betimi ayede aye aduane ma no so dise ne yire miensa na ntina omutimi ware bebre no so because wonte ase a because oba bia period obi bia no within the 18th 17 to 20 22 23 24 na oba bia de ebu ni nsa nti bosume no enko 30th no ni ade no na obi ebu ni nsa wie nti se we ye ne dia on this 18th na obi be dia 20th did o ye 20th no onu betimi aye aduane ama be ma no so na mche no di onu so ye be 24th no obetimi aye aduane ama be ma no nti ama Nyankopon pene wo ma ware embrebere no so a obi so onte ase no Bible mu aware ba ko pe eni ho onka no ba bia na mu asesa wo ye wo che wa japade a dia besa panyin ni ba no e na ba de obema no dodo so na mche no afen so no se oba no wo se oba na koye bone apart from adwaman ntimi enja oba no oba kura no se oba no nyinsan ntina duru ba bia me no omko se Yashua na omo ka se nkonkron nyinsan enye no kore no a kire se unyinsan a ye wose ehunu se ukunu nie se ehunu se ukunu nie na se adwaman ebetimi esu aboku na se wo wia ho na se wo ba ma no ba yi ho adi se ampa me ni ba ma na oba no me ne da ye dia ye ma utua de tebra duonum e ma ba ma no akora oba no papa ni ahyewa mo ware no unya no apart from that akwan bia no abefa so se obeja oba no this e bia wo so ne koda no oba no wan hu ni babunu nsankyere ne eno so ko Deuteronomy chapter 23 eno so ho wan hu ni babunu nsankyere ne dia odne kojina papa fie anim ne ya eden ya sinabo idi na sam wi agodi na kwesi woni ya sinabo akunu oh sanete nti sharia law na o mse nkramofo ye no ne kase e na wo Bible no ukofiri ukunachi eno wo yirachi
na mo mu ye no mo ko hia so asa akrofo mienu wei mo ko ba dwama na echi mo a esuma boku mo obi antimi nya eno na mama mra na ewo Israel eno na ewo Bible mu nti ye na no wo ba na ba ebo bra yetimi ka se wo ko ye sa no ma ne bia yetimi twa wasuo esi ye twa na suo ye ntimi nkumu dia na ye twa wasuo nti wo hwa ye ba ha no mo no ye ma nhia ha po no ye no kwa ye na da chire ho no Bible na state no ha sa wo ye bone na se ye pe wo na so utimi ja utimi wura mu epie chira ye jao ofri kronim nti na kwa ye na da ho no sa nso na Bible na chire se munya kwa ebretu no nto kro no to se obi ya bone na so otimi firi mu kwa because unsa pa kum nipa o se ya chi ukun bi nti sa wuyi wa no na enye ya na fi se yo yidi a na edwane ji se osofo anase wo he na wo kro no owu ansa na obetimi asa ba asa sa amere na case na wu sa na Bible na state eti sa ansema wo kan se yebekọ eye New Jerusalem ho yebekọ edi wan so di enimu osori gina ema emprempren ye wan so osori gina New Jerusalem de ya kana sorry da no masi awie said the chresem na kano wo ko Ezekiel chapter 43 na wo se o masori asi asori anwunafo Yoruba eye Benifo ana ya asantefo ne o se sorry ejina asofo no ene asofo no wan ne sa anwunafo ne sa ankrofo we no ewefo no mra bi beduru a o Nyankopon be sankra o ma eden eni aba ye ho se mi na me Nyankopon sofo sesi a records no da ho bet o mo nye Nyankopon adwuma no nti sesi a o mo botomu de na o mo ye because Bible na state say na sorry da na o jira gu nti osofo odifo eni ho sesi nti anyame ni ma o mu yusu no ye de wan mo o mo anyame bi na o mu yusu nya oba de no nti oba de na o yusu no eno na o ma besi asori da no Daniel wo ma ne de 2302 ho se men kan kire wa Daniel wo ma no 2302 ho ya semo nti we nyina asofo ye obo wa Manchester for mu hunu minim so mu nim dia ene ye kire wo mu Daniel chapter 8 so Daniel chapter 8 verse 11 so was say na obedi akokroko se we ya hene nan o se free nkro no ba na o se opapon okokroko a oburu odi broso odi ayi obeye kese huro e kire aketo ani nyina nti saa aboa na obeye ho abeben keto na o free kokoro no abeben na odi kan ba na ye Greek e free we so Babylon so ene call Persia saa Persia wonu mu nyina Nyankopon ma o mbe fa Israel fo nko aso mu koy nti saa kwan na mo fa aso no mo de o mo apɛ nti Nyankopon tutu saa de no corona o mo kra de frɛ Mesopotamia kuro no na o mo ɛdan no fence wall no sei no o mo wall no abank saa afasuo no o mo to fa kuro no ho no the tetrete say no about 350 feet nso Nyankopon afa o mo kɔ kwaso ba no na o man tie Nyankopon asɛm to o ma saa ɛdan a ɛresen afasuo na ya to afa kuro no ho no 350 feet thick no ne nyina adudugui sesi akuro no obi antenam obi ante ho o ka se kuro na obi antena asase no so biem wa me asɛ no kuro ben no Mesopotamia o se o so ni Ethiopia Babylon no da bi Mesopotamia no eno na ho no na Babylon na Babel na nkasa na ye Ethiopia okay ena wo mu na utu ye no wo mu kwatena ho no mo from ho Chadia sana mcho na Bible ya ye ka se obi di ne nsa aka no wo mu na abedane saa ne o ma no empese ebeya Africa na emom enkoye nkrofo na o mu no matena ama o ma wo ma nyina ye kokko no ena o mu di abehye Bible no se Babylon ye Mesopotamia ye Iraq sesi a enye no kore saa nti saa de no efiri ho ena ba nti saa kro no ye ka no wasem no wo mu antimi anye wo de firi ho no no saa de call Persia oji ahinde no efiri wo mu nsem call Persia nti Persia apenso ena Israel for no saa ba ya ombesi second temple. I see Daniel chapter 9 verse 24 nti emu ho no se beba be wo Yashua ya wasra no na da pendu osia mienu na chiri e betwa na firi ho so nti etwa na firi ho no ma efiri ho kɔ no akandifo mbeba adehye mbeba no kronkron bia no dianko bia no ombedwiregu eno ni AD 70 a meka se me nana no mo yefiri ho no ba hai ombedwira sori dan no kuro no susu na o ma hyehyɛ kwa Joel chapter 1 verse 17 wo se asanso beba na adana mpan obia ntena kuro no so Jerusalem be kuro no nyina o mo fai ena o mo ade o mo som efiri Europe eno ne Christianity ena o de betena ho nti Juda for som no de Nyankopon no ankasa ena egu no we did 2300 years atum e wa ha we say verse 11 no
Daniel 8 verse 11 was na odi akokoro kosama ara ekoduru asafo hene ne asafo hene no so na woyi da afode no a eno ye Nyankopɔn afode se de kum mu atwa nwan daily sacrifice no egusu no efiri asafo hene nanim na woto kronkron bia na etim ho no twene fom na emra 20 wode asafo no ene da afode no ehye ne nsa saa bebe huru no yode ne hye ne nsa na woto no kura twene fom no kura bia ni hobiem nti efiro nti na ma bible no kontompo bia ba mu no nti no kura na woto twene fom no ene no masesa no bia behye mu se wo mu na ye Israelfo ngoko wodi o mu ne obia wo mu na ye Israelfo saa na wo fa so mu nti no kura na mato twene fom ebi no se Yesu Kristo ewu asore nkunkura nyinse nipa otukọ soro obesa aba bedi hene ni nyina enye Nyankopɔn ase nti wo se woto no kura twene fom na esiniye wo ye de ope na esiniye ena wo se kronkron bia no ogina ho no wo se na mete kronkron ni bi se orekasa na okronkron ni fufuro bi ebisa ba kono se de orekasa ne se da be na da afode ene emrato a ede amanfoye do baaye no ene kronkron bia no ne asafo no a wotiatia so no se de Yahshua ba be kan no Luke ho no so na meche no ene anisuade ehunu be kwa akosie na wo ka kire ne se woyi na no se na wo ka kire ne se ebe kwa akosi anajo ene anopa mpim mienu ene ahasa so mpim mienu ne ahasa no ena ode to ho do 2300 years no na already no 490 years bi wo ho nti ubeti 490 years no eye Daniel chapter 9 no efiri mu a so na meche no ebe ka we hu na we so 62 weeks no eye 384 years yes ese abeyan acham kura 53 years nti no masi asori dan nasi wo wow yes ese nyame anu asem bi oka bia no eye adwum pepepe ye hwade ye ese ye be koye nchi nye ne sa sanete mo asori ya ebi mu se obo ade na eyi amombo ye ni sa Pentecost Baptist the God is my shepherd, I am the light of kingdom, the chapel of the light, the mystery of fire, tender fire, across my heart chapel, we are the best, God is miracle, prayer camp, any other thing nyina no eno so no enye nyame ba kokura ni ho efiri obo ade no oh ba kokura mpo ni ho efiri no bebe ma boni nyina endie wo se oda chapter 9 no wo se oda pedioson e de ato ama okuro ne okuro konkro ne wo ma no se emra to ntwa okuro no so ta mo firi Babylon baba kuro no oni kwan se obi to Nyankopɔn mra enu ntina ma wo de wo ko Babylon ko so nti Bible no nkrofo ankyera se yo nti enu no de wo ko Babylon ko so mu no nti so mu ba de a wo mu emra to ntwa wasase ne so na bone so mra we ye wasase ne so eni Israel Jerusalem asase ne so na on panta manfom so na on fa trene ensi hoda so emra da na on fa nso anu enti anisuade ehunu ne asofo no ene adifo no eso na won sra kronkron bia ho na omo ye den na osi na nyamu na nyanhunumu na nyanhunumu se efri se won san chechire Jerusalem nsi na namu no enkosi Mesia so hun da ha ne babo Mesia ne di wa ha nso ma fa ne se Genesis na enye no kure emesi Mesia so and okandifo na obeba no ebe ya da pension that is 49 years into the pension no mo sa mo 539 no mo sa ba so Mesia so redan so na mo I see ebe si 586 516 na 70 years na wakan ha no 7 weeks no no aso so on da mecho no into was say on san teaching say no was say da pendio siam na ebe si da pension any da pendio siam you no da pendio siam you no so yes 384 years enti na say years aka no time Yahshua wu ye no akire no and ebe si 49 years 39 years so pepe and obedura so redan go ye enti was say na da pendio siam you no na chi no obetwa de wasra no na firi ho na obi are nka ho hwe na konkron bia no krom ho no so konkron bia no kro no so okandifo na obeba no obese no na akokon na ebekoso so na ebekwa kosi awieye na ebeduru na de watra to ho no eno ni amanfoye te besi so magyapade eno mbibia Bible no nyina o masesa de ko so na o se obema apam na ye adwuma adapan baako na adapan mfimfi no obema achiwade aboye ene ayede no ayede agyae nti Nyankopɔn som na nka omosom ye nananom ye no hai efiri ho no ye dwura asɔre dan no guri Roman for we take over no omu dwura asɔre dan no guri papa bi afa no Vespasian ono na ne ba ene ono na ne ba ne saa brante ya mame nko eye atimatim na yen kodi dwamra edi dwa aba onuadofo asase ya
uhwe ye ton eda etimatim maase onua nkrata bibia ye intact bibia ni wa ye mansotwem wo sasase we so obi oni ne gi se ope asumbio wasase no omomodi an se obehwe ne ope sasase we ato we ye yelenfe kakra bi wo so ye adwuma kakra wo so adodo so efri se ye pese obi asumdwe no ene betim account doso kofa eye langard bi ne betena so ne be doso enu ti na mia is bonti mebo ndero se yenhwe na yenton asase we fi wo na so bie de embra ti onua for wa wo ni gise pass asase bi e de djuma especially eye filling stations and I say ope se uye eye store kese ebadwato for de na what we di momodi aso be 0242 36 1305 0242 36 1305 ofra katen say spontaneous o to asase bibia intact mi media nu bi ama yedi sa ama subjaba sa na me patre na ye kwa na ye kofa phone calls onua se de papa eka oso wadwen kire wo se bible no ya fa to ye ho so se ye de bo abrabo no eno emu na ye de yeguso ye bo ana o se ene asoro bia nu obiom sa nyame na ye kekani nyina no nyame bia mfro bia hu nyame bia mfro bia hu bia nu anyame afre ne se omra na omeka na ase bia no adifo no wo ho mu ne anwonafo no ebefo no agafo no so mo na mfante agafo no eye beni dawme bom ka bom gaum bom zankofo no me call dia beti ene ezo akwaba wezo me call say anwona ho bo wura mi mu efo bede kuku na me ka anwona ho me duro na anwona ho bom me she bujo bazuka awara anwona ho mu ebo wura mi mu one ne ba Porsche ade kone me duro na ezo no mabu nkotodwe no mkotokoto no mde nsuo bi yam sei rebra santime mu ase osubeti obadwe die nso abra ofre 0205 500215 and 0244 840108 0244 840108 and also wait my friend 0205 500215 0205 500215 osubeti obadwe die papa yi kanu we difo bi anase wo hum nimdie bi ye ne kre nye ne kre de e kire wadwen su bia so ano osu betima frɛ papa edi enti na obo ade di echi wa kire amane amamre wo se de kɔ ba biara ye ni na ekɔ ne ba afi no wagya ye pa ma ye se ye nko na kire den a e besi e kokoro dan no de achi bi 270 something years some of the 2 years no me kan ne nyina wie ukọ Leviticus chapter 26 verse 17 na wose na mema mani asamo na medi mo bedi nkuguo mo atamfo anim na won a wo chiri won betietia mo nso na wo bedwane ebra a obi ampam wo na se yenum nyina no mo antie masem ene mema mo bone eso ho asotwe no abu afa ho abu abo ho mprenson mo ha wo be 7 times enti wo dia pa kofa Yesu Kristo mo yasua no nkofa na mesi wo mo ha no e be double 7 times verse 18 verse 21 was say na se mo koso ani mi di asie na mo antie mi mema ohaw me de beba mo so no abo ho mprenson twenso mprenson wona hello pacho udi ni be okasa free hello yeah entie wo ne ewo eye UTV ni so why jom no I'm a passenger sama boy me enko hello papa kasa boy hello ade obo ade mpere bi na wo ye no o kasa wa o kasa boy be pa chomate kasa adisa ene mani na ewo babu mu na asofofo no mo nka nkire ye no ai ente mi buza asofo be na wo wi asim biem o ho adwiri won ya me pese ni mani
Jordan. Okay. Also the na betwa sesa anwoma we nyina o sesa anwoma we nyina wo aye bible nim e na sofo ne kan kire omo verse 24 was say now say mo koso ye we ni anamo de me di asie na sa de a mo boni nti mema mo boni so asa ba so twe na sa bo ho prenso biem. Hello opanyi odarma jomo fidie ni nkasa why Mr. Hello. Yes sir, udini be okasa free. Femi Ahmed Mekate. Me patcho mate Ahmed na wolu we TV no volume na mame na wakasa. Okasa no mente twe free TV no ho na kasa mente okasa no. First for no dey asem o mo kan say obeka asem no wagi sika hye no botom dey aye no huyi. The church is business. Sana a business. Into business no no. Hello? Good evening. Good evening, sir. Mbacho mekase fita kwari from Johnson. Johnson, wow, yan kota kwade. Na mepacho asem ya yekan. E wo Bible mu na afi na yehu ana se asofo na yenka no kwagye. Na mepacho Johnson, emre so na kan Bible no. Misua pa. Ena asem o kan nyina no. Fiti santre tetetre ne ena ewo emu. Enti emu nwa se ye nyina ye hunu. Me so me kan Bible no sanso me hunu ba bi ewo. Hello, Johnson. I'm so on so the diabetes. On so everyone want to say. Ese sanyo we nyina o Bible. Nyina ho. Na me busa say etwa say nipa de sani ye di moja ne gu o ma obo ade na eye den na Messiah no yo de ne nkwa beto amaye. Ma me nko eye awoma no so mra. Ne bisa question yi ma no. Hello. Hello. Open you guys here. We didn't be okasa free. Mekase free kufudia. Kesi mu ana say eye bu akwa kufudia. Easy reading. Okay. Kufudia yenko. Na mzim bese mbizase. Ito na wakase aso dan ye ti gbaji. Ti bese mu aso dan gbaji ewo. Baby sorry dan wo. Oh, what say ewo your konkro bia New Jerusalem. You be go back to Israel. Na Israel nye kro ba ko pene wo na Israel no. Israel ni twa saa fa Ethiopia, Zimbabwe, eninamu saa ko Burkina, etwam saa besi Ghana ase. Ende ekro kase pa. Aha. Editina yamane ne yamamre nyina eya akose no. Na emom no enam se ya boy ahwete ni ntino ye ntimi ndi yamane ne yamamre so yie. Obi afa nyame bi ene wo som no. Openyi what ase. Okra. Sati won biem. Ye ka se Israel krona ehemfa potepa ne wo. Israel krono de baby a Canaan a your friend Ghana no kwotena ye no. A ono ne same at the same ham a ono ko be you papa daja so no. Hello. Ono kwotena ye. Hello. Bajo good evening. Good evening pen gase. Bajo no mapo Me ho den se twire konkron no. Ajo asemi a me preparation. Ono so uko kudiba ya your tribe here I need to start something for. I mean, mama made me now to start something for. I uko bakina zuwa yo uko fiji sa similar sa ba wa ko say omo ya something for but omo ya something for. I see. Wow. And say asema oka no obi su de beto so. Say Bible man asema oka no. Ya boy ahwete nti amane ne amamane ne nyina na say. Okay, hello. Odi ni be oka say free. Obi amai. Ene na say de oka ne nyina asema na oka no. Etensi ya no. Kena na say Ghana no. Masia baby yo mo eja Johnson ye. Johnson, aha. Masia baby yo masia no ebro madwen so. Ebro wadwen so. Inti fisia no. Ya bege hu no krasom no. Ya bege sen hu no krasom no. Saon, enu nti na uguso a wo hwe eye KUMAWOOD TV. Koso a na ye be kaka mo hu ne kra no som no. Why? Ye sha say fiti e twada. Ekosi fiada from 7 to 8 p.m. ene de be ye ba. Fa susum semu fa amane ne amamre ho. Kwan bia nipa da sani bia ofa so a bobo bra no ewo ye ne krosom no. Ena me de toto eye asesa na bra bo no. Onua se wanya ye nso wa so a unya ye YouTube esboti TV a ubenya ye.
KUMAWOOD TV ubenya ye saa nso na Facebook Spontin TV ana KUMAWOOD TV enso ubenya ye Johnson no kura som no de work no kakra metimi aka ne say Exodus chapter 30 verse 20 verse 17 going was say onfa that the sign ensi kronkron bia na nim ho eni aforebuchi na ntem onfa nsuongum o nine num ensuso ewo benkum ne nifa omfa nsuongum na omfa ahoro mo na ho na omonsa ho ansa na omawura kronkron bia ho nti sa ukọbọ mpa ye kra ofia o sa ohoro na ho ohoro ase bia wadwo nso afa ne nyina ohoro ho ohoro na ho no nsa ho no wutrim ne wonum ne bibia ansa na wakọbọ ade anu makọbọ mpa ye bia ogina bia obọ mpa de no wodi wani kire bia wie pefiri bana ukọ obọ ade anu na wakoto because we say bia Solomon ka say bia asọre dan ne sie no se obi biara abọ mpa ye no wosere ne bọ ne hunu ne bọ ne fache no odi na ni kire bia asọre dan ne wona obọ mpa ye na obọ ade nsa ne firi asoro emra metie no nti saa asem no oba ade ka se wagye atum nti ne yebɔ mpa ya Nyankopɔn otie no nti saa asem no wo kɔ bɔ mpa ya na wo horo wo fitia na wo hyɛmpaboa na bɔ mpa ya obɛbɔ aba wo horo de akoso na emom ɔde oba ade no de ɔno asɛdeɛ sɛ ɔhwɛ manipa na mo obi adidie na emom na asɛdeɛ na sɛ wo fa ne sɛ wo fa ne som no de de sɛ wo horo na ho no bibia sa na watumi ayɛ akɔ hello yes dear last caller or last caller ma volume no phone papa we didn't be okay free hello man ko phone cry hello yes sir we didn't be okay free that's it good evening good evening open kesi because free you abisim okay person bisa say hello o tin kan yi talk apa kasa papa ye talk clear me say person bisa say that I say this me nyame ya da ben okay me pacho obeyi wa no why dan na yeso nyame we ma no you all right me da say papa odi free e abisim one me last caller one obusafo nyina nyame nhia mo say monya akoma pa na so pa mu lom volume no e me yete mo ne clear we ene obo ade akoma ani musu a o hwe free dipa da sani ho piao zie bato an kan yi no yo nti we de won kan no da de som Nyankopɔn no ye memene da okay nti na me ka se otumfo se de me nka ne ya o ma me to ne benkum so no eduru memene da na o sanke yetena se no eduru fie da nwumere no ekosi ne memene da nwumere no nsia no wa ntena se nti obi a be ya nka obi a hwe ya obo hu se bible mu ade na we de nti homeda ne de o se ke ye diso nti otumfo de me se homeda no omba ne ye bia eni kwa se yi pie efunu epie homeda da ono am o celebrate nti a o se o mane ma ne nyina celebrate homeda oni kwa se nka obi akwa adwuma so na me che homeda no tie nka o se nka obi ahome na efunu de eni kwa se pie wa asase ne so nti se obeti a ebeboa o man na nkasa e ma o man no ye mfa ye ni brem kotoa president so president wo de wani so an so a enye ye because o se Deuteronomy chapter 28 verse 36 no say Yahweh de woni wo hene ene wo man a obedi wani mu ne obedi wani mu o man a mo bekọ so no mo de mo ja no bekọ akotena so no mo de abo ene nnua ene beye munyame asom no so ho na verse 41 was say obema ye de abo ene nnua ene beye munyame asom no na ni beje ho da bi se mo apono nti no de mo batena ba bia mo bekọ bia sa na mo kwakoye ho ye de nnua ne bo nkwa na so ene bekọ akosom no se nya mo som eno na ye munyame amosom no no ma ja oba ade no nyame no because sa na o ma na no mo ye no ho a opam wo mo a mo bedi ha no nti so bibini ya so odin bibini was say hwe no me ya ode to ye so was say wo be wo mamere mane mama na so wo ntena wo nche wo beja ho ma wo ma akọ ma foforo so akọ ye nkoa so ho no so be ma mebe nso so afa wo no ba ye nyina na was say ho abetena wo kuo mu no was 43 ho abetena wo kuo mu no obekọ asene ho na wo de biara wo be ba fom for China show was say verse 44 say obenya pi e de afem na wo de wunya bi mfa mfam no da obekwa animu or for US show for US or the US for no obekwa chire was no me nyena be den e be ba beto wakosi se obehye wase oh Ghana Africa for Africa show wantie jode wahe onyankopon asem ani na hyede ene ne mra asem so enam de ode no ma bebre ode ama wona boost wonti so wode o man bi wo mo ne ya din be ba wo so na oba wo de sukom adagya verse 48 wo de sukom adagya ohia
na ebesom no na wode dade enkonua ebeto kon oh nti saa no ma onyina sisi dia wo se Israel for no mo ne hemfo eno wona say dade no na dade de show nkwa at the slave eno ba kon ene say China for ya gudie nyina omo tu a onim de say dia aba yesi community mining ye koja asase na China na betu no ma ye percentage no not to ye kese ne ko ene say ekopelo a yekosi ye America so no waje ni nyina no de sika hye nsem no betu eminura so ne yakoto milone e ni nyina no e de say no nipa ene youth ni nyina aduane ko ye Europe because oman mu ayedren no me da oman so ene ye ko be ko kan we a omusu ko Facebook ntin esrewa ye hwew ye mpanifo nya wo ya akora wo ba me ya akora ena se sia Europe won so ene America nyina se sia so covid na sia no so aho kira ba ho nti se sia omo hia abibifo no omo hia workers bebre se be ko ko so se sia ye dwane akono dodo na awuram se sia de wo a wo ye visa wo ko ya visa na na de ama so na me che ye se bra school ko school kakra na o ye de ye ma odwuma na wo ye sa na o te wo se na ya we de wo be fa de ehyen be fa wo afa ekwan a mere kire wo iso na wo renhu biom na se wo de wuduru ho a ekọ Egypt wo de wo be kọ Egypt asase na wo be tonton mo ho ama mo amatanfo se enkoa na beduru mre bi no omo nton mo biom omo nya nton mo biom eche se omo de mo konko asom mo baaye no wo de ade nkonu se wo sene no wo de konko asom baaye no wo wi a wo se ohia wo biom ye de wo begu Liberia ene Sierra Leone Europe for e de wo begu Sierra Leone America for de wo begu Liberia nti saa asem na ye ka no wa na se esom na ye ka no e wo ho sesi a e ya Christopher na de wo som e na wo de abesi wo enye oba ade no som no oba ade som no ye ohoro na ho bosumi bia omu twa nwan edu homeda omu twa nwan de bia o twa dwan ba akwa no pa anwumera wo se twa dwan e wa forbuchia no so saa na tie o twa dwan no pa ba akwa anwumera wo twa boni afode ho de abrechire ba akwa e twa na no pa anwumera jiso wo twa ba akwa eno na boni afode ho saa enti oba ade wonfa nipa e mo afode da e wa asase so o se enwan se si afode no afode buchia na se Jesus Christ by yo oh obehwe moja konkuru gu yo Eurocentric sentiment bi no mo de abeto ho amaye ene yeso edi akire because one ne wiase sudini na ye ka no ho asem no wo se ono na wiase nyina betie ne mra Genesis chapter 49 o de fa no pempimo efiada we me se be hia se wo se Kristo ama I will challenge you me hia eye pastor na se D4 ba ko be ka papa e wo se o me challenge no se eye Jesus Christ so amfa ne moja konkuru na mo bo afode amaya me number 2 me here one pastor one prophet say oba challenge papa he say Christo on fa no mobile for dia me number na 0244 84 0108 0244 84 0108 but more than say we yourself bi and answer your D4 wo je Christo di say Christo one ewiase fa pem one boss ro ba asase ono ene be hwie ni moja konkron egu e man ne adasama ye da so tinkwa mu dia no ba bra ne be di adanse wa ase papa si da bi Kristo fakadam wulele bi papa me 1 minute ko 1 minute na yenko Dr. Piao yo Kristo no obai say them read Daniel chapter 9 verse 25 no o se obai na obai no so no wabeye na djuma owie okọ because of asori dan na e be djura guru say dem kyeresem no kan say obedjuru asori dan kronkron bi na etimo na atwene fom enti na ma obai obeye adjuma no owie di aka na ye nyankopon asem nkomhye no so yekun no wie no 39 years pepe na ejura asori dan no guye asori dan bi ansi ho biem eye oba de na nkasa no de no wapama sofo no nyina afira asase no so abedi Africa wan na koye sofo ho no obia ne ho ye deifo asori dan ya yesi we afa na sofo no na deifo ebeba nti 2000 years na omokoye asofo no de omoye ma ahwan omunya ma obia na omo se Yashua ni moja se si asori dan omo se aforibuchi awo ye betwa dwan nti Yashua moja na ebesa de abekogu so ana Yashua moja na ebetwa gu aforibuchi ana ya sembe o time aso se me se asem no ye begina so Bible no quotation to quotation said the Bible bi biara beti ase ansana oba de na obesane aba wasina na aba oba ne ani ba ye ho se ampa se ya yamfom so a ode eba ne beche no afaye ye ne aya ne de ana wa wo ye Hebrew ni bia no wode wo bekọ na asase no so mu a mo betena so mbedi mahini ye wa ha afi biara bekọ akodi asese afahye no ewo ho saa na wa hye ne bi ato shalom okay shalom aweka aha na medi djumadi ni ABC na me kwa na me ko Wood Village a papa adom odo yire bebe mo bia no me chia mo so no kwan so de mo ye ma me no bo ade wo nhira mo
omje makoma so ade ma mo papa adom ono yere ebe mu bia no nyame hira mo mu wo wood village aha papa no oton eye nnua opedua papa oh ye wood village uhia papa adom a obema obi na mekọ asu ebu a eye former assemblyman eye Mr. Joe ono yere moto dwumadi mu fani agro Mr. Joe ono wife nyame hira mo na mekọ Salvation International nso wasu ebu a eye matron ma frema oni kojo frema mososo mo fa dwumadi we eni agro mo nkoso na mo hwe na mo so ma afoforo entese eskuto yipebre matrase na mekọ de na executive chief producer say utimidi ye dwumadi ba ma checheren kama eno wa so wa hwe me onya abotre tie eye hintasem we nso no me de aseda PC ene de ma ye twan ho ba ye kọ Dr. Pia ho ene akwetwe nkomo kakra bi ye ba ye ka na ye beto aso me de asem agebre na matena se na mo hwe me KUMAWOOD me de dwumadi ebero wato ne din Ewiase Nna Ho Kwa ebusua so jutum se Ewiase Nna Ho Kwa dia e ka hu se Ewiase yo bo soro ni asase ya owura so owura dia na o mra ni amane a odidi so adechie ni adesan yewe adechie o mani pada sani na adesan ye o ma odoma na odidi ne dwuma edru nwura odi pada sani pentem etu ni prum efise bibi wo ho edi na wo ho we kire me se Ewiase Nna Ho Kwa enke da nke ntuprum yo ahwefo ne etefo meche obibia medrane osofo Dr. Pia me no kasafa ani ho ani a afra ani a ehuna de ani a tesi so yakopa drum osofo Dr. Pia me na me ye ani ho adwuma Ghana ha nyina ope doctor oye ani ho adwuma na ye osofo Dr. Pia meme ha oba edro no a me de be ma ono obenno uguso a onum no se ete esi wani a edro no be na ne tane nyina afru ani no so amana bie ani anya glaucoma ani ya punusuo ani a ye wo ya anasa aye kokko wo de ba me ha nyakopa drum ani yade ni nyina abekọ impos wani afra kura na wo hu hwe a wo ba me ha medo na me de treat no me ma obi annom na aba wani no abi ansa na wani no afra no tokro kitewa bi eda wani no mfimfini eno na se musia anase efi ko rowram na ensuo no a eye starch enuane ho suo no ekoguma ne yema eno na ma eni no efra etuba me hanom a mema onura abannom a eni ne besen abie wo besen hunade impo ogwa koye operation na watemenka menkoye wo behumi a woni ne beko impo wo operation pen ena se woni ne hunade a wo de bra osofo Dr. Pia menchen wo ba me ha yakopa adom obenya yalesa impo oba hunade wo fa bi hunade wo sister bi onana bi ehun eni no hunade a fam no man na TV na se no fama no me pacho me say wo che space aba me ha meje space na bubum na ma odura abanno mu a ebebie enti wo ba ha no fa space ne bra na me no nto nchia na menye bubum onum medro no na emia space no mato wade am wo ba me ha na medro no a me de be ma no ukono na wadro na adi gusu no o ba fabra meji ato atwene enti so ukono medro no na se emie anye kama wadro na meji se no meto wade am ya hwa identity ne emra meso akwa ba tukwan akwa ba bia kokumase ba bia Ewiase na otime ko meni aya me yapa ntimi ana ame ba o ma me duro no danwa bitire aya me ya ni mani aya me ya ni nyina ko ntimi gusu ato duro no se ba ya se be tukura nti obi ana ni ha no bia o me ja fia o danwa e be ko area ha me ni diabetes any after CD the tie sofo ana me fa ne number edane ana ma me direction na me de me ho e ba jam ti o ma ma dro no me kono anu me by 2 times pe na ho se bibia aba kama e ma sanya me ho de nti se wotie mi a fa ho ja ho fa ho ntena ho nka se me ko ha e be